Me mo bibia kwaba eba ye channel so na said the nrada ye di kan ebo mamane ese na Yeboah Nyamekye Adutwum oye Kwaso Deduakohene waka enkyina gu na nrada de ana wo mu fi eye ye na se na nrada toto ya ewo ho no mo de na ebusa no eboa wo mo ho e de ahia eye ende na nrada no aye oba kunani a oti akunyam ya mame echa ebeche na de sie de e de ma ni kun che se enye oti ase nko ana odo no na ni wu achi nyina oda so edo ne paye so onfa ni sunsum emeta wo machi ebra oni wo no mama bibia entimi ye kama kama ene ana ye de akra ato empema wo mo eye wufo som e de ama ne ye ja na kwan yakopon ya adoma echina enti ya se ebre ne yenko na yenko hwe ebre wufo som no ekoso bibia nie na wonti ase a abnado bia me wa anu se me report ne nyina e de ama aba bechireche bibia mu e de akire mu nti yenko na yenko enkohwe ebra wo mo ye wufo som ene ne a ekoso ewe inside word mu ne ntwa ne nyina emfama nti sesi a ye ra inside ne ya hwe de a ekoso enso ewo honum nti sesi ebra ye ko na wufo som ana wo mo ye e de aboa eye ma eye nana Nyamekye ha fe ana wo mu tane kwan nti no ye nyina ye bomu ama ye ho sesi ade eye ayonfo mpanimfo ekudam atitu wo mu nyina ewo mu eboa ama dwumade ni nyina atimi akonkon ama wo mu aja eye ne kwan kra ama bibia atimi aye kama sesi ade ewufo som no eno ana wo mu papa wo mu eja no se bibia wo de beja eye we asori eye Pentecost ana na papa eti ase no na oko aha ye hili Pentecost ene ko tu se Pentecost for edie him edie rusidia antite wo ma mo enso e wo hodum se se ede ewufu som na ana ye gusu so a ye twa ete ama eti for se mo so no mo benya bi ahwe Yeboah Nyamekye Adutwum
Odi na ebe bia kro bia mu na nsohwe anasa de hia na koma so a. Wona be pass obeye dia po ne mofra e wo free kro bia mu. I free Ghana man mu. Samrai am afraid enfie miensa enfie na yakodi de school mu no. Abawie ye, wo so ogu akonta. Ade tena adusua ane paso dia akonya de school mu. Ya so sunsun konkon no eta mo frɛ akyi. Awurade ya mo frɛ kaka afo. Fa sunsun no ta mo frɛ akyi. To me dia bia no mo frɛ be dia ne dum wo yesu tene mu. Ya bon pa ye asro wa dum no mo ade ma mo frɛ yi. E won so wa ɛhyɛ ase mu ade kɔ awie. Na so wo wie nso a mankunimdie anya mo frɛ dia. E wo Yesu Kristo dim mu ana e bon pa ye. Amen. Amen. Ya ba ye sofo Emmanuel Opoku. Eso abon pa ya manu ya ko ebro. Yeboah Empire ama Deduako Mine. Yes, This is the way
Mensa Godfrey na wapo pai twafo e aka ni nyina bom abaye. Pastor Yina me asole dia na iso. Ya pedi tema Onyankopon. Na bi na ya. Wuse na yawo. Yes, let's say mobile nananom ene abusuani nyina mumwaye sa okwan so ebre yebra yewo Awurade anim nti esrese
enchia ene bibia entwen na yeni dwumen ye nchekora ebise nananum dwumadie no dɔso na so akwanya kakra mode amaye no ye hwese ye bese sa akwanya no enti yesre nananum se momwaye na yemfa bereti awaya wie die nyame epe enwie ewia akwanya beba ama wona aseso chia nyina obetumi achia ama na yefe anyesa anchia na ekoso no emwa madwumadie no entimi enkose de esese ekọ minim se na nanu atmase enti meda wonase sabre yebeto dwom baako na yede akoye nim Mr. Sabri So that's a Bromona, a Busiani, at the foot by in Solma. You are a hot to see in Tema, Moto Santine, Eddie and Tia, a Busiani at the foot by your Commissioner Customs, and your Commissioner SSD of GRA, Deputy Commissioner HR of GRA, Deputy Commissioner CPA of GRA, Assistant Commissioner Asante Regional Commander of Customs, and then Ato Santina, free. Yensan faso no ede ensa e babato ensa yem yede mase yeda se sabre yede to safre wenu aba Mavis na apia na wabe maye dwom na yede atoa ye dwumadie so ebra ye papa no ma police for echia so ye sister Mavis obabe maye ankura endom yede yeke na hu ene akubeso. Amen. Asofo edamasi na sori menyina edamasi se mama ye bre bes mama ye bibi se Ghana menyina panyina oro jijito ema Ghana me de yo meyi se o wentema ya wo bechia oye tujini o oro jijito me de yo meyi na Yeboah Nyamekye Adutwum ene no tiye ni wo kani ya de yire
na bi ha ɔwɔde sa ɛbi nsɛm akyɛ yi ɛnu nti na nyame ɛduma ɛkɔ so ɔkura no ɛyɛ sɛ ɔmo yɛ brɛ kakra ɛnu bi adeɛ deɛ ɛdi ma deɛ ɛdi sɛ no nananom yɛ mu akɔ aba ɛdam ase nso na sɛm si apue whole government of stress the whole country wɔti bi ɛfɛ na wɔn aba ha so ɔba bɛkyerɛ yi ɛdam ase yɛ mu akɔ aba asɔfo ɔmo fi ɛdam ase pii sɛ ɔmo ayɛ nsa pii sɛ ɛfa ɛni ɛsa ɛdam ase na nkokɔ mo hyira.
tie yakenkan asɛm no de di kan yɛtɔsomie no yakan kasɛm a yɛtwi ne yakan brɔfo no enso yɛsrɛ sɛ dede no ɛwɔ soro dodo abusuafoɔ yɛhunu sɛ yɛwɔ nyame fie abusuafoɔ a mowɔ akyerɛ hɔ yɛhunu sɛ yɛwɔ nyame fie. Amen. Yadi nyamia nim twitwiri from too much. Ye nyamia de ase nipa fa ne se de ye di agro. Na so se ye niema bi ehu hia de nipa de akoma ne adwe nyina. Eye hye na nimonyam na so nyame de di agro. Sabre yakenka asem ye frɛ ye brother Jesse Brako one ye sofo Enoch entry. Na omo akenkan you walk a tree no nikai na okay. Bro, phone number answer. Okay. And your papa, Brian. Hallelujah. And we shall take our scripture reading from Luke chapter 16, verse 19 through to 31. Luke 16, 19 to 31. Shall we hear the word of God? There was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen, and fed spontaneously every day. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate, full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. And in hell he lifted up his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. And he cried out and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, that he may dip a tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivest thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. And beside all this, between us and you, there is a great gulf fixed, so that they which would pass from hence to come, neither can they pass to us that would come from thence. Then he said, I pray thee therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house. For I have 5 brethren, that may testify unto them, lest they also come into this place of torment. And Abraham said unto him, They have Moses and the prophets, let them hear them. And he said, Nay, Father Abraham, but if one went unto them from the dead, they would repent. And he said unto them, If they hear not Moses and the prophets, neither would they be persuaded, though one rose from the dead. Here ends the reading. He said, Thanks be to God. Yeboah Kwaso eti yakenkan sem no akankasem ebiano Lucas empa ti dunsia tijemu dunku ekopem ediasa ba Lucas empa ti dunsia tijemu dunku ekopem ediasa ba na odifo bi tena ase na ohye atade pa ne boye ten na wode asetena fefe ji nani da na ohiani bi watutu akuro nso tena ase wofre no Lazarus wode no akoto na bobo ano na ne kondo se odi mproprowa efiri wode fo ne ponso agu fam no amen
na nso akraman ba betafre na kurum na eba se ohia no ni wui na obofo besoa no ko Abraham kuku na wadefo nso wui na wosie no na omane ni so wo asamado no na wo eninyaniam na wo Abraham achirichiri ni Lazarus se otwere ne kuku na wotia mu se aja Abraham mumemabo na suma Lazarus manamfa ne nsatea anonkobo nsuo mu na onfa medutu metachirema na mehu amane ojaframa yi mu na Abraham se oba kai se woti ase no unya ahoto na Lazarus nso de ehu amane afei na ne wre acheche na wonso uri hu amane na ye nyina na nchen ikun kasiye da ye ne montam a wona opese mfiri ha iba monchen ntumi imma na wonso a wowo wonso a wono ho ntumi ntrama ye nchen na wose ene eja mesra wo se sumano manonko meja fie na me wo anuanu banum a wokodi won adansie na wonso ama eninyane mu ha bi na Abraham ka se o Mose ni adifo no na wontie won na wose dabi aja Abraham na se obi firi awufuo mu kɔ wonchen a ena obesa kira won adwen na wose no se wontie Mose ni adifo no a obi firi awufuo mu sori mpo a ori nyinu ni amen. Ma wo sembo no anonya de ya ba betie otumfo Nyankopɔn oborebore ba de na obo no no na sem papa no eno nti yentimi nti asem no sa kwa na wo se Kenya akoma ene adwen na de ada enyane na de ne yure fi no ho no so na ni aba no so ti be fra yeni aba tufuo na ono so abemaye ankonam dwom a ebe Kenya yen simabe miensa pe menta adane baako pen no awie medasi amen. Abrasi yabatu ni washo tumfo Nyankopɔn ni onyam akwentu biwo wewe betu enewia sia akwentu no bi so akwentu na yereche enite benga sadano beye so akwentu na yereche
day. Or see a dano, and you might have to one above 1 point any day. And Tiasia. Hey. And there be bass, I don't know, a very Jew. There was say, Unipam Pese or Bepre now I could be. Hallelujah. Unipam Pese or Bocon, Quaco Pebble. The Bocco or the phone. I feel that we do hot over Casse and as I call the Namacalan. And when I call any baby of you, it's your nea, baby. Now so far, Cohinta. Mesre, and it Yahu Brasium. Send ye Nanamo Beduma and Yahu Brasium one. San Utufuyan Coponso, a banana pay. To me, Pessi, a dear Yahu Brasium, sorry, a giant asso. Nayaji young coupon the tata. Now you young coupon about the Shia. And then the testimony of this upper player Shia. The Pesa and the Sadity Yadimano. Now you did the Cassia. Ever young papa. Yadidra. Yasofo. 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 Okay. I'm ready. Church of Pentecost. Praise the Lord. Hallelujah. Odoni asumdua efre jonya meho enka yenyina. Ejidi se rade adumti yenyina so yehu eyepa. Na yafa sakwa we si so ada nyamiase kesie pa. Se wa mami akwenya ene anope. Se bejua kesie etisi menemu enche erade asem. Na mafasa kwa wisi so ada enuanum asofo mpanyifo ne asore mmewa ha nyina so ase se wo honhom ne wo mpai bonso etai mechi yewie ne sa yepese yegyina Christian Council of Churches se obiwu se a ye nana eye dihye ema oman Ghana efise no ye ohire ti se ohire to se a oye statement the Yeboah Christian Council of Ghana nyina anemu ene Deduakohene Local Council of Churches ni nyina na yama nananomo yako ene shede kesie pa. Hallelujah. Ene o mamu ni nyina yama ye nyina ho shede kesie pa. Menche no mepese yehwe bibi kakra Martin Edin say, where will you spend eternity? And here now betna da brofone de o say, where will you spend eternity? And a key is say ubetna he da asembisa and here now betna da ye hwa kenkan sem na eba na ma yen san kenkan ebiem ye bre no enti but ye hwa kenkan sem na eye ade a odi nipa mienu bi esi ye ni so enipa mienu na odi si ye ni so no o kire yen say baako eye odefo ena baako nso eye ohiani na ewu etu wonyina we kire se owu ankasa no omu obia in the first place. Death is not a respecter of persons. Onhwe se uosika ana se onhwe se udi here. He can take the royal away and he can take the slave away. Say you heard the description now Bible no edema osikanina osena ofra enwira entuma na wojiw efo emu no ana said the ancient culture no say obi fra enwira ye bunipa ne say oye odefo ana say ye bunipa ne say oye obi a oye royal ana ye hu the description a akenkan sem no so edema Lazarus empo ochire mu kosi se na Lazarus eyobia na ekuro etutu no abrebia no ohwese osikani na didi awie no
ne table no ase no aduane a ato ase no na opre se obefa aduane no edi entini ye hasa nkrofo mienu we a yehu se baako eyodefo ene yehu se baako so ye ohiani na ekoba se ewuo ebefa wonyina ekoi. This means say at any point in time obi abetimi ewu. Death is inevitable. Yentimi nka say ye adia avoided death. There be ubeye bia no ewu no ebeba. Me amegyina he a me ne mo eche nyame asem enne anopai no. Ebi ochina nko ano beti no na yese osofo dai a wa sorry. Death is something that you cannot avoid it. No matter what you do, it will come your way. Menka story we say enfanchiremo ebiana watida eyade a owo hyase se ofa enipa ede akọ na we na dakro ogbo anan se obekwa kosra na damfo pa opena sem kese enti no ogbo anan ekọ na damfo no ewo na owo kodu na damfo no no ena na damfo no yes so wo abade a ene obesesie na chi kama obehwe ne kama na nadamfo no so nim se owu aba ho nko ade yade a obefa wo ede wo akọ enti no oyese obeye bibi ede ama nadamfo a eye owu no enti obomodi aye aduane ma ne kama ene ope chemicals bi edi gu owu aduane no mu se de beye a se oda obeda kwa chiresa wo beda kwa chiresa na osoria na ebikura na nigre efino na we na oyesa no owo ekodae owo edae no ena na damfo no ekofa lista owo epomo ekuwo no na ofa list no won se onu ni di ena edikan enti obo modern ase obeyi ni din no afri babia eda no first no akose eto enti oye ne sa pepe owoda ya osori ya eno ka se de na damfo ahwe ne kama ama na ni age no afi on sha se enkum emfri number 1 obekwa kwasha se fitro na ode aba eto nsu na damfo ne di ni din akwa kosibi we kire se oye de ya owo ne de baby I don't know about piano. Ebeba. But say one ba, where will you spend that eternity? And he fana obetra eda. Enti you say Lazarus ewu and osikani no so ewu ye. But Lazarus ewu ye no. Bible no ma yeti asese okotwere Abraham kukumu. Abraham kukumu no eye heaven. When say abraboimu ene uwu no ye heaven wo. Hello. You were heaven or and now Osikani so ewu ye another royal onusu ewu onusu ewu ye no okro baby na amani hunu ewo. He went to hell. Into no Bible can kaya no or the niama mienu and the sea and so and ne anopay. Our final destination can be hell or can be heaven. But another pay no ye persuasion in our Christ and Kabeya Yama Braba and ye heaven. If you say a hono, a year, baby, and Nisu Ediho, I robo Ediho, a hono a year, and Niche. Hallelujah. Now, maybe Sautias, yes, sir. As I see so abrabono, a year tempera. Obian will bet me, I guess I'll bet Nasa Susa Ama Eviasiaba. No. A temporal, and eternity, a permanent. Until once we live on earth, we live a temporal life. Brayeta assassin, Yabra boning in ano, I say, Yenamukeke. And I said, Yewusuna Yakwa. That is why we experience eternity. And maybe make us say, eternity, only pepia, ever eternity, our Abrabwa. If you say what, and you say Ubeko heaven, and what Brabono and near ye, and now say Ubeko hell, hell Abrabono so and near ye, but a now pay your brother
Hallelujah. Me wo any dasu. Waso. Me wo any dasu. I never any dasu. Waso. Lazarus abra bonus nyina eya brapa na ya yure ho nko a eya obre enko a na ewuo eba ye no yewu ba bia wo mienu no ekoye de eti wo mienu entem no anya se Lazarus edi hia anase osikani no owo oye odifo enti ana eti wo mu mienu we no ekire ya se wo hana wo yohiani ana wo hana wo dihia na unim Yesu Kristo a bra wa bra nyina no se wo a wo bese akobo semtem ana se wo sika na waji wani wanya ho ade a wo pa nyina no aba na se wo so unim awrade Yesu Kristo a wo be kobo semtem. Heaven is meant for those that have acknowledged the Lord Jesus Christ as the Son of God. Heaven wono aye mawa what Yesu Kristo ati. Na Yesu Kristo ati wo na what Awurade Yesu Kristo. Enti na obisa wo say na wu a where will you be? Say sia no okra efiri mu a hin na wo beko. Will you go to heaven and now say you go to hell? And ka yewie nyame asem ka no na ka we make a nice choice. What pe bibia de siwa no so say every nekoyi no me de me ho be ma Yesu Kristo. Na sa odo ho ma Yesu Kristo a eni da so e wo ho so e de ma. Hallelujah. The eti wo mu mienu no is the relationship with God. Lazarus knew God. Na onni merade. Enti owu ye no going to heaven was not something that he needs to struggle with. And ya dia na esese obre e wo ho. If he said he had a very good relationship with God. You can be a pastor like myself. You can be an elder. You can be a member. But if you don't have a good relationship with God, hell await you. Hell await you. Having one year perform 1 year at one young have a good relationship with God, so that when you die, who did I say, you will be with God forever. Hallelujah. And maybe I'm a church room. Say, you can't hell. Hell no in this room. Hell in this room. Hell is beneath the earth. As I see way I see. I want a hell ever. But you want you be a yet to say, Obeshimia Alpha Moon Kumimu say, Yame Epa no be fire one. Murukumwaya Umunu. Have no way Murukunu Emu. Natie. Have no Yewomo Ahudu Miesa. We have the first heavens. Oshua any kind, I don't know. This is the first heavens. And the second heavens, you know, and I have the starry heavens. Say, Adiasa. That is the second heavens. Third heaven
heavens, it pierced through the second heavens into the echo, and that is the throne of God. I want to read it. Into the soul of we will pass through these heavens and we'll go to our Father in heaven. And when you ever go into hell, Mamma, why didn't you say hell? No, but would have been Assassin, Yebesio, Asiana, Obesiaco. That is where hell is. And hell is a place of torment. Hell, one, and Yababia, Yaudia, Osu, Irewa, Ewa. If he says, he can in the Wuyano, or go hell. Hell, one, or Camus, Amania, Editor, Lazarus, and Abraham. And Manesre, Lazarus, and Gabeya. On can't Abraham, now on Fanisa, and more. Is your no pompa meka? The touch the master. Sir, who had none of baby? Why, Brapa, who nemono? Who say, I would chira bravo? That's a one for 1 my years to Christa, who by Brassas. Who sang who saw Bessia Papa bread? 1880 when this is said. Say, bread with you, and go pay you back was in chain. Nanka, would he hear was as usual? And Kawu Chino, and Capona Codite. Hallelujah. And I say, when you're also, and I say, we are the four now, and Kawu shall get to the point. If he said, you must say, Sicanino, Okuyano, or Kobo Sanjay, and it was a place of torment. But be a person, Nasa Suswa, or to you, are Obre, Obesia bread, and now, a dear chili, and no dear, Empire, Nasaba Paria, Aji, Yadia home. Emma Erade Yesu Christo. Make come way na memfa masem no emra de ye. Yawo listen to your way say. Earthly status does not guarantee eternal security. So who assassin so now what the bia kase ya ye nim. Ye nana ye nim de bia. Ye nana na omokrowra. E na sisi Erade atonsa e dia frɛ. Ye nim say Nana had that status in the nation of mining, but that one cannot guarantee him an eternal life. Sir, and go heaven straight. You have to work at it. When I say we are working, in the Bible they say, "You will crown quite your home." Ejuma. It in once I would just say one day, as a song one day I say, "Will crown quite your home." Ejuma. Now we hear everybody Jesus Christ. Eternal security, no, it is not about earthly status. The behavior, Wapa Kuchina, may you say me also for me, the Biamina say also for. Now, I guess me also from Guadi and Bigua, and Yadia Meko heaven. No, if my prap bono and Dana Quemu, Naman Shaman Namutumu a year, and the Mekwaku hell. But I'm Paris, I say Mekwaku hell. And Kayana no any ABC Yes Christus, near the Amano. Na yatena ne muye amada chibino se biasena eba na wie ya yenso yaka Erade ehu the mini church o hakura ne say God's word is sufficient for salvation. Erade asem no enough, it is insufficient. Ade a ebruso ema se ubetimi anya nkwachi tie o ka asem bi Mose Sikanino Kasembi Chre Abraham said, Suma Mose Mona and Kawon Kanya Yasem entering in Yam. But if Moya Onya Yen said, or say, a deep one, a soft one, a chair, whatever. And now the Bewa, a soft way, a deep one, a sort of pay for her. Yeah, yet, Yam I want to know. That wants to be enough for you. I say you're okay. Sorry, I'm Papa. Over to me, I can't yes. Nam send them yes, so then you can such a Nam yes, so then you can said the Abaya Obenia and the show. Said, Sir, what the old woman right yes. Now, we didn't say yes. A Yadea Obenia, the name Adutwum. So the rich man asked for a miracle to warn his brothers. Then Abraham said, they have Moses and the prophet. We are here. You are hard man. Say, what the woman Erade Yesua, obey yes, Yeboah Bravo. Hallelujah. If people will not believe God's word, still, it is the word of God that transforms. It is the
say so do mo ba ni Jesus Christ never dey bet na wa prayer na mo nya da so say da chi bi no say wi asena ese ya obenya o chefa ebu erade ndomo na erade kan ebu Jesus Bawonsem boni nyade. Mese bawonsem boni nyade. Ke bibi chire ye papa ye. Oh, wante. Mese papa ko kan ho e. Amen. Ya papa wamaye asem no ti. Makase papa e na de to so bienu a me na hia. Na ni je na ho ba. Amen. Everybody asem aba wo chene. Wasi osikere ne ka kire Abraham se. Suma maya ko minua no. Na wo mo ka dia asie ni dia mi huna manie yi fanya de enchire wo. Wasi edifo se pakafo akyerɛkyerɛfoɔ ɛwɔ hɔ sɛ wɔantie wɔn no mu a obi firi akɔkora a wanya dɛ ɛnɛ wo deɛ ɛda wo naa so bɛsɛ yɛ dɛ enti sɛ wone Kristo nna a wobɛtumi ama wo nsa so Awurade adom asɔfoɔ na wɔayɛ akyerɛkyerɛfoɔ wɔ a asɛmpakafoɔ wɔ a ɛdeɛ ne bɛsi kwan sɛ wɔbɛgye wɔtwo na Awurade ehu mbɔbɔde ti sɛ obi wa ha ɛna Awurade asɛm yi atɔ na koma so sɛ minnim Kristo no saa bɛrima no a yɛka ho asɛm no minnim no na mente ne ho asɛm da nanso ɛnɛ papa yi ama me ho nti ɛnɛ mafa saa owura yi sɛ mekra no magye mma ɛnɛ ɔsoro ɛnɛ asase yi ɛbɛgye wato na afei Ofuwa beba mhyia wo kan na ene atwere wo tin ewo ekwan wo no. Why na aye saa ahogoa no? Ene se woni Kristo beba nti. E ma ne nya oferi o. E ma ne nya wani wo. Se ebre ti se wu beti o se wagini wo se abreso. Ni wo echi no. E na o ye ne. Ohuna Awurade. Eti bia na ene ya papa Nyamekye Adutwum yewura yewe yachi ena wonsu obenya Kristo wo ha na wo de Kristo be nanti a mesere wo ma wosaso wo de wuntimi ben finfia ma wosaso e be ma wo nipa bi aba wo nkyɛn na wo no wa be kasa de amaye papa no kwan na omo aye wo adwuma de masima bie no si bia ni hodia na ye to aye dwuma Kristo yen na semwe ba yi na ye ma ye papa abompa ye ne de aguso ba obani kese madaruma ompa yi wa sem papa ba yi na smai pamcho miesi trans na ye mompa ye osoro hi Nyamekye aseda ne de mawo enne anopa yi visa wodi wanum asem na bowi ase no manyinara na wodi wanum asem so na ekora Awurade wo na wakɔ aso de wasɛm abɛmma yɛn asɛm a esiesie asɛm a edma nkwa asɛm a efrɛ de wawuo ɛma ne ba nkwa mu Lazarus no wawu na yɛsie no nan nanso Awurade wo bie ano kasa sɛ Lazarus firi no Awurade ɔte wo ne na ɔsɔre baa ɛnɛ wɔn a wawu wate wasɛm no masɔre aba Awurade yɛde wase Awurade baabi biara a ɔmba bɛkɔ biara ma asɛm yi ɛnyɛ yɛn mu adwuma Awurade deɛ ɔtumi nsi n'adwempi ma asɛm yi mu ɔno kɔkɔda biara kɔpem sɛ ɔbɛma ne nsa so afa wo Kristo sɛ ne wura ne ne kra agyenkwa Awurade deɛ wapɔ ɔtɔ ba ha wɔ gyidie mu Awurade ma asɛm yi hyɛ ne den ma ne hunu sɛ akwantu kɛseɛ bi da n'anim a ɔboafo a yɛfrɛ no Awurade ya aka nyina ye bia ho hyɛ wo nsa sɛ Awurade boa yɛ ne nyɛ asɛm yi yɛfoɔ ɛnyɛ atiefoɔ nko ɛndaada yɛ ho Awurade yɛde wase ɛwɔ wakoa so nkwa ho sɛ baabi biara a wode ne bɛdu no kɔ so pagya no
Epa de ye wadwuma kese. Ye da wase aduma ensa da nti. Amen. Well, same kase ama ye papa yi. Everybody shira no. Me nya so form ye tentem so say anam po masem pa o. Me pebre ni ye. Amen. Sabre ebredu say yebo aforiye. Nti ye de offering books next year. Ye frey mi about for no be di animu. Na ya to dwom. Na ya je offering. Nti said ye tie no ye pese obi abebre nti no. Wonder woman nim tenten so ne de boss no mienu asi ho. Wo betumi ato offering no wo ha. E de bienu so asifa ha. Nti benkum so beto na nifa so ato na etimi aboa. Nti ebremu ahobrase we nyina ye sori na adwotofo mo baboa no na ye twodwom na ye fanye offering.
safre yen so for Reverend Isaac Opoku na abebo afori nyina so mpaye amen. Oshani de mama yemo mpaye na se na warade osumi pay mo yen sam aforbody ni o yewra ni mo erade bosumi mo obia adepa emfifi said the mama yewra asori aba wahenie mo abetra wadi to a eto ntwa danti obia nyina nka se yewra osumi ase na brabo aya brabo pa efifi and sika seven so efifi odi Yesu ni mo amen. Bon sem kese my papa radio shirano sabre yababitie enkaigba ewo ho yedo som no ba wie ya no no na yasre nananom se mwadaroma yedo som no eba wie ya yebesre mo na yem papa no masofui edi mo achi na mo de yakoye ranchen na yem papa no nyina kutwa no hia asa abompaye edi ama yewra enti se wie bibia nananom madaroma yasre mo se muli animoe na yenkoye ranchen na yensa amfano kose obade no ensa enti sabre yeto safre yem papa amen. Asha baby I will be abon sema ho pa. Mejina and sorry wa hanyina nemu ne mpanimfo anemu amu bibi akwa babiem ne asa dase. Se yesrem ho ani di musa de ma yen eka ho. Yumedie ba ko na mebedie na yebedan yasofo amu ha edi ewia enka bo kakra yepesi sisi ne se nyame amna wo china. And sorry, say the and come on, you are born swan. I said, yeah, T. Donko, na a soft one, a sorry penny for. People be I be she be a near bet ye be. Na yen swab body I won. Yet ya come home, I'm an eye shall one cast amen. Yes, I see and young papa or dinya me as a my ye who dear baby Sadani, Church of Pentecost pastor, who kind am with the yes, I'm broken some mobile. The fancy about to give and some. Yedase yehwe enimu asoso a yen catechists opegen mu kakra eye Anthony Mensa okodo nyina sa akodi dwumadi yen kase erade wonhira no ye wo yan papa no so opegen mu kakra asofo won se dwumadi no yen so rendo so nti ye cha na ye ho keka yen Reverend Jerry Quarton Baptist opegen mu kakra yen kase erade wonhira no ye wo yan papa ba ko a ye be pon abetene nka oyin shirama crew eni yenyina yen papa Kofi Nyantachi Bonsra Church of Pentecost yen fanse mama na kwa abaso kokra yen papa ye be pon abetene nka na odin shira bre all ba no sinyo no nkwa na bae one abranti e kama bi elder Samuel Asante e Japan yen fanse mama no so akwa aba asof marefo wa hanti ebosof dina na yere wa ha ensembo no ibi kan wa nkasa amen yo yam papa Godfred Louis Mensa City of Grace sorry yam papa wa yam fansemo ema na kwaba yo yam papa Reverend Sylvia George Amwaku Nimwaku yam fansemo ema na kwaba Praise Community Church Adenta and free ebekan ho you will see a software Pastor Isaac Asare ewa hase your fancy woman akaba your Pastor Isaac Upoku God is good ewa hase your fancy woman akaba your Pastor Imanu Upoku ancient your fancy woman akaba shonkura me show say me nye ye MC a wajiji jumedi no asore wo di affirmative kakra mo fanchame Church of God yem papa di mako mega papa intia mo ayo fanse mo e ma na kwa mo kra me ameno ka se frame Enoch entry be some Methodist asafunu yem pai wona say baby obi afi ba bia awade mfa no nkodua so e wo yesu
Yeah, Powano, no. Yeah, Powano, no. Yeah, Pow. Okay, yeah. Let us see. Sabri, your baba bompire. Yade, Edimetiano, Ebeba, Nevia. I said, I can't. Since already in a Nyamekye Adutwum we are no don't cobre na to sante sorry who go ni na ya to sante na ya chia anano na fi yenso yeboah mu ade no na yenso ye de aba na nanu tua de pribwan yenso ye bi tua pribwan ni bi yenso ye de ama na no na ayefe nti sabri na pese ye de anidie bema Awurade ebere twatro ye aye bebo mpae no kwasem no sese ba bia haw so kutudwe amna usisi ne mpo se watimi anante firifia du hei no kire se nyame aye wadom ye de se anidie ni ahobrase ebe sori agina ye na so na ma ye papa ya die nyina yewra edu bonsra nantachi bonsra na wabɛbɔ mpaeɛ ɛde atwa dwumadie to na wɔahyira yɛn ama yɛakɔfie aso bio nti ɛberɛ yi mu gyina wo nan so Ye Nyankopɔn ɛne wo yɛwerɛ kyekyerefo Nyame ova ɔdɔnsa to yɛn so hyira yɛn Minyami fa udosa to imi nada ye Nyankopɔn ene wo ye chechefo nyame yeso fa udosa to yeso so yera wase ishira wo de ani die nyina ma wo nipa nyina kwa ekura wo anopei Awurade yera wase na no na David se monhwe ya eye ene fa eye se nuanom bom hia fa akọ na ye de beka nse Awurade hwe ya eye ne fa eye se nananom ahemfo edi nidie nyina ma wo se wato nsa afre yewura yi no Awurade ye nyina wanamu na ye na wase Awurade de nananom ayeyi migidi se wani aso na ejina nananom anam ka se Awurade yera wase se ode nana ebeche yen ne beche oman Ghana ne beche busua ofrim na cha ekura eye yenkro de duakoi ama wadi anim na emre so ye wato nsa afre no Awurade Yesu ejidi se ye wo hye se wona no so be ye nyina waye enti na wato nsa afre ni ye ka se Awurade yera wase na ne ye hye mu yi nso Awurade watena mu fra ahyase abepim saabre ye fi wanimi ye bompa ye enjai ebo anofo nyina hyawani na komio ye jana na nyina hyawani Awurade eye wontutu efi se na wo fra na na baponne yiri se Awurade eye ahogonso na so ahwe abua na na ma entutu e tsa na ye fa e ka se Awurade eye ho nse won sabio Awurade eye ntoaso ene hwɛ ɛne ɛkyerɛ tutue nyinaa ɛgya nana no hyɛ wo nsa bio ɛwɔ Yesu din mu sɛ watwerɛ sɛ Awurade wansi dan na obi ntumi nsi na sɛ woanyɛ nkuro no nso a ɔwɛmfoɔ bi ntumi nwɛn Awurade nyansa ne nimdeɛ no ntotoeɛ ɛho ɔtom a nana no bɛyɛ Awurade fa to wɔn deɛ kuro yi nyinaa nso hyɛ wɔn nsa wɔn sɛ nana kuro yi ɛhyɛ ne nsa deɛ nanso na Awurade wonim a ɔntumi yɛ ho hwee nti Awurade wato nsa afrɛ na consolation kuro yi ho ban Awurade ma yɛn nto nyame nka ɛwɔ yɛn mfimfini awie yi ɛkɔko akyerɛ ne abekyɛ nyinaa nyame nkɔkɔ sɛ wobɛte wie no ama yɛn ɛwɔ nana ɛde onyam hyɛ nti Awurade ma wie mu nyina a nsuo bia ɛntɔ na dwumadie nyinaa wie fɛfɛɛfa abɛto yɛn yam na nsɔrensɔre nyinaa bɛka bɔ bia kasa na Awurade yɛde wase sɛ watie yɛn awie yɛhyira wo din yɛyɛ wo kɛse ɛwɔ Yesu Kristo
ni nhyira afi ye ho nhyira no nto na ne mo nkyerɛw ye ho nhyira no ma oda sundwe ye ho nhyira no hwɛ ye difre ni efie ba so mu a ɛho ma asɛm ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame honhom kronkron din mu ɔmeɛnka amen. Bonsam kɛseɛ ma yɛn papa yi bonsam. In fact ɛnɛ nyame asomfo a ɔmo ɛyɛ ɛkukuta paa ɛna ɛhyia wɔ asabere yɛsrɛ nananom wadaroma mobɛboa na mo aboa yɛn sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ yɛwura nkyɛn nti mo ne hɔ a yɛntumi nkɔ nti sɛ wadaroma mobɛboa yɛn na mode yɛn papa no akɔ na yɛakɔkyerɛ yɛn papa nso papa no madaroma nananom asɔre enti yɛn sɔre na yɛnni wɔ n'akyi ɛberɛ a wɔn mo ɛrekɔ yi yɛne wɔn nkɔ na yɛnkɔhwɛ yɛn papa adwontofoɔ no only party sa shesha e kwawale fefi bana nasa ni party sa kosi amana e fi ba ode ya bibia ene ye yesu sensu enchana yako ene ne teba fe to batuna yasako ene si
Hello. Hello, try. Hey. Hello, try hello. Check sound here. 1 2 3. Hello. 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 Abusia mame saima wakwa babiem Emra Soriasi TV said that yedi kan ene mudi enkomo ese Nana Yeboah Nyamekye Adutwum ejiase na yewo ayeba beja ne kwan kama Nyankopon ya adoma echina omode amambre ne amane bia begu fom ede eye nana ede no akoben mu no ene eye day 2 ewo na eye ne mu eno ada obekunafo eye ye mame echa oyokunani a oti kuna keteso ebekire na amamre kwan so na enwom a odija ne wura kwan obekire ni nyina e ma afoforo enso enye bi ede ehu ye mo enra na mo life no so bebre na ehu ye odina disiedie ebekire ye akan amamre kwan so okunani dia wo ye nyina no ye mame echa a oti kuna keteso ebekire ni nyina kama ene de se da medi kanka no pa no ye de wufo sombia e de bre ye tiefo ye no na okọ eye CAC asọre nti CAC ansọre ne ensọre a ewo eye Kwaso Deduakohene se de wo munyina eba abekire wo mo de sesi ano wo ma ye eye amambre ne amane bibia ewiefo anopa de ebo eye ra su aboa wo de awiade ne nyina enso ebeto aso edi amanti 2 exactly 2 p.m. eye Ghana time ye beba ne aba betwa bibia live assign amete for ene ahwefo uhu ye live ana ejima ono ene de ye call live afi o te ye ka clear e be bia wo bia e tutu ene bo modern chinchin fie no efruma edema e ma be bia wo bia no uhu ne live e ma wo tu nya hu dia ekoso e wa hanim se bi mi so amede bre won so ye fem abnado bia exactly 2 p.m. ye be shia ebi makramo